Odehyieba Priscilla. Obi so aye follower, so aye fan, so aye busuani. Asandi Odehyieba, sister, brother. Yebekwa kuti Odehyieba no. Na said we see di 2AJ yire eni ni ku atem no. Na mondwene aya munna sunye so. Na minye so sa aya muda sunye so. Sa muda pilo so a kombe dwena ko ekire. Wonu wokunu nya munni minyansa. Yo, mamencha meti for any ahwefo. Me mo bibiara akwaba e de ba Yesu ba GHS. Dane de nyina me mate asese me ntaima na menya piese ya yesi okusie wo ye ompia wia. Opia na chese asem e na odinam. Eye no kre. Awia me de asem e nenam. Anokasem ne se niam bi koso a ya nhwe ne ya nka e be wie ne bone. Ye Ghana maimu ayeti no enipa bi no asore ye nioma bi a se yanka ne yansi ano kwan a ebeduru baabie ni kwan se eduru ewe ka se ne de na aba bibi aba bibi de aba na edi kan no ma memfa enchia ba akumienu bi ema madofo bi no sister Grace owo Dubai erade nyankopon o nhira opa ma memfa enchia kese ema sister Grace a o Dubai mejidi ese etomu a ono ne first person a obehwe erade shop na onye okese sanso na me papa ma de nyina Apostle Collins Adabanka one ne hokani prophetess Hana erade onhwamo na onye mokese pa ene mi producer ogina camera chi a ene dane ne mama me producer Eugene erade onhwano na onye ne kese nyame abate na enso bo machi dompa ene omunyina ewofi hanom. Okay, na ma remfi se obe subscribe na wa share like na comment ehun hia yi pa ebeboa amadwumadi no aye kama pa ma men konsem ni sutiawa 2AJ part 2AJ but me to sankre ya ma why kachire wukun se me si onja sa interview fun na ye odifa Odehyieba ho onjai non sad obey on so ne dachi be onjai sentron what interview fun na oye no woni nimie ni nyam se mun na anwene munda na mundwene aya munna sunye so na minye so sa aya muda sunye so sa muda pilo so a kombe dwena ko ekire woni wokunu nya munni minyansa kake wokunu se me se mumie ni nya munni minyansa so waso so peso titiru nkofo ba on titi ni de wiwe obetiti obi de what on titi ni de wiwe ansa na ni de ye obefo obi de aye ni na mumie ni nya munso ye mundu bebi a se mutiti nkwada because nyanse bia nyi mutiri woni wokunu nya na wo part no nye Odehyieba ene ma ubeye part woni wokun ogina TV so kaare ene nne so ni okaka nkofo kache nzo onja sa interview fun na oye no oti onjai na wo part na wo ye we no Odehyieba obetina hantiti be na watete no wo se da kwa na ye Odehyieba na ma wo part wo be ye part ndekate wokun se me so onja sa interview fun no mumie no munda keteso na mondwena momfa pilo ntuo momfa mutinto so na mondwene na msa mondwene nko echi mudun ko echi anka munkaka ukunu nkaka sanse fun no so Odehyieba mbe pancho so waya ne den omo pancho so waya ne den obewie na ade ana Odehyieba ofun ma me ba no ofurantuma na ode bae on she dross wa shempoba oba shempobo no she atare ni ode bae
no beka so obeba no uhu no na wo dachi wunim bra wo sisi uhu dachi a wo beka obi de obi a woni dachi wate jasa munja sansanfu no wo part onya Odehyieba na ma wo ye part wonya wo sori wo kun se wo ye nurse sa wo ye nurse wo gina SD as o de no papa for mo se sika na wo gino me ba be fa wo na wo be twitwi mi fi ama na me twia wo ka wate na ka che wo kun se wo be ye se adwuma na ama me na ono wo mi sika na me de twia wo no wo de kosi dan ma matene mu munya sa mu jimi no wate munyai na wo kun do ye na o ye ni too much ka che ne se onya sansanfo no sa mo me no mo koda mo na nwene so wo kun onye me nyansa wo kire ne nyansa na ka che ne se onya sansanfo no oti no wate ka che nso onya san interview phone no sa me hu biom a wo mesa ye odi biom abre no onya sans ko sesam no odi no ado Odehyieba ode ne ka enye Odehyieba na ebe ma mo be nipa wo part enye Odehyieba na okoba na wo nya bi edi na mu no wo ku mu so na mu kansan fon wo ku na we jimi no wo kire ne nyansa wo na wa ma wo ku na djuma na ebo fom no ba onim wo na ma wo ku na djuma na ebo fom because wo na wo kire ne onye because wo ye jimi fo no pa wo ku so tie wo kate wo ku me say otuma oda onda sunyeso no ndwin ye pa ko akiri semanu muso mbono no koye scientific fu ni bi wate ne no mu kankan wate say gotem wonu wo yuku nya mu no mu bon wate ko se sama ko me mu se ma scientific fu ni bi se me hu se wo kun aye interview aboard Odehyieba ano waka asem bi agensi me mesa ye audio bi abre ne bi eso just a jimi no asem eba ya che ada won be gina public ankasa another ne yobu asem ne gun so won to be gina amanfo ni no wankasa asem sa na tie na asem na twem awi ansa na okofa ba oye ntewu bia no akofa ba so Odehyieba ba pa na cho we jimi pa ka che me si we jimi fankra na ma no ma ye oduama no wentie me gusu aye sante fo chenyi na ma mehu na ma no na ma bia mehu bia mefre me ye odu gusu onja sa ni jimi no mo da mo nwen wate mo mse mo ma me wansom mo kra me nye sure se mo ma me wo mo no ya som nka mo ye sa jimi nyama no mo madu bebi a mo tete obi ba mo matete mo de awie mo abetete obi de mo tete mo de awie mo tete mo de awie mo so mo wo bi na mo tete mo de ansana mo akofo nkofo de ko sesama akwa wo yire nye ezi aso dem no oprapla say udi ni begia public say o ye nurse o ye hinfa nurse hinfa no ko school no wodi ma menti say wo ye ni interview bi di agency Odehyieba akwa ketekete ko nim nyansa Odehyieba ketekete ko nim nyansa temu mienu wonu wuku na moda mo nwen no am say munda sunye so sa moda sunye so anka mu begina TV so nka sansan fo no Odehyieba ketekete ko nim nyansa chen wo tu edi ye ni interview bi on poso be kasa asem no asem no wo jim na wonni mi nyansa wo na obeka asem bi afa no so on be pouch for den wa bodam pa wo fun wate na me respect o pa sa na wonye ni pa bia wa broken man ni forward ko bi antumi nsa na hwe wo ka sa wo broken man ye diska na abla wo ka sa wo bro obi aba ba gine ba o say blessing wo di ma ni ma mi so ba gine ba o munye o mu be ko say den na wunya fi wo man ka sa akofo nkofo ba abehwe omo wunya fi wo man ka da na wanye wadwuma woni sa wo yiri ni nwa no Salome no woni ni enye adwuma Salome no wa hinfa ada wo nkofo na woni ni adwuma na wonja nkofo ma no abodam pa wate
When can't say got him. What? When my who say my interview be my fan will be. Abusia. Yemko he. Eniema bi koso ewo ye man Ghana mu a se ya hwe ne yensi ano kwan a me say ebedru ba bi eni kwan se edru. Ye say pani a otena fie man korawe nanka no ye bu nankarefo a oka ho bi. Enti so ye pani so ye nipa bi a woka bi wom na bibi koso no wa meka ensi ade na no kwan na wo ma ne dru ba bi eni kwan se dru a wo pani no oka ho bi e no wa ma na basa. Na yenso awrade de adom ye nko ade ye ntena ho se emeje bum ansana ya bem da bi ye beka na ba bi esese ye de to no ye de ato na asumdue ene pepepe ye awie peye ewi ase ade ba ko wo so ye nipa a wo hye ne so ne se ebo a wuti aso e de foro ko soro no se wo ko ne siw ye se den na wo se ba e ma wure mfi se sa abo no ene bu atwa to a obeti aso no wasi fom empem bebre no ye man Ghana mu ha no eya ne nipa bi num no se ni nua bi boa no koduru suru ho wi a eya no nim se no ano no onim se no ano no be ya na ne refi se so se free suru ho no ye na adwen se oba fom abefa na ade bi a wogya ne wo ho a no onim se suru ho a wakọ ne beboa no enti ohia sa ade no se free suru ho abefa eya na ne refi se sa boa no a oti aso a ode kọ suru no enu ne bua etwa to a obeti aso esan de abesi fom eya ne ye refi eya ne ye refi enti me wasem bia metai kan say remember those you started with because they are part of your success. Kai wona woni wo mo hyase efri say o mo ka ene wonkunimdie ho no matter nipa bia woni ne hyase abro ne baye bia odidi eni amohu sem bia wo ye kire wo e ma remfi still enipa no wa ade papa ba ku bia ode ka wo ho e ma ene ba bia waduru ho e ya oye nipa e ma remfi onipa boni ayefo ena ne refi ade entem onipa woni nkaye ena ne nua ya ade a ne bone ba ku penti na ne refi na ne papa bebre na o ye ne mfihia bebre no na ne refi won kai na nso ye nipa a wote sa me ka kire wo se obekọ akopem obesa asan wachi aba abetina ba bia wote no edi enti ameka se ya wa ma me nkoso 2 age da bia ye bo 2 age din da bia wode hyeba ye nya bo wode hyeba din ye be bo 2 age din he ma me nkan kire Odehyieba ebe ye Odehyieba from nowhere wase krupon ebebe Kumasi ebe ko UTV ebe ko all big stations social media platforms so radio stations akese so ema Odehyieba gidin no eye 2 age then time na ma minim na papa nim na blogger wo sika bia ni baabia na manager bia ni baabia na ye 2 age da bia me katu age asema me kaiwo na asembi ni na futo bi ode ma me mre bi atwam 2 age ni mi hia yo tu mi fu bi na sa futo we mfiri mi tirimu da o se ema wabe mu muda jitum so betumi aye uzu be duru ho emfa ho ne din emfa ho ne brewom esan se me hyase no saa na me netie Ivi camera keka opesi Odehyieba so mpodi atwa ne video na ayedin. Se wo benya platform ama Odehyieba obeto nwum na edin. Na so asedan Kenya me se 2 age ama sa ama nye we nyina mu na bem the last time na Alexis the Godson papa Eradin Show Pure FM. Na wo kasa asem we wo se senye 2 age ha no 2 age si ni so e ma wono so gitu mu no obo 2 age omo fa ha omo sene ha Alexis timi jana dwuma to in all because of say or per se isi Odehyieba yi sabre na 2 age pesa links no one na underground or bre ni last money ane dan accounting se munnimu a ene me kasa asemwe mini 2 age say I think 2019 2020 mu ena mini 2 age see ID san komo we e wo no akasa ni studio 2 age o see emra wo see na adwin say obeye no ni last money ane dan accounting ena okọ claim ni nyina se Odehyieba nti odi be pushi no na ba bia wo sa akora ni duru no waduru ampa Awurade ani ni hwamo otu sa na mo no enne 2 age e de Odehyieba duru ba wi ma me nkyerɛ se enne wote aburokyire wote hen country bia wo se ye US Germany Italy Canada
sɛ wote Dubai, sɛ wote South Africa, Benin, sɛ wote Togo, wote hehe Santo bi den principio sɛ he me pa kyɛw baabi a ne wonim Odehyieba bia no ɛyɛ 2AG ɛna Awurade nam no so ama wonim no enti sɛ na asɛm wasi na biribi aba na so Odehyieba afiri 2AG nsɛm akɔdu obi foforɔ nsɛm a ansa na saa nipa no obehu sɛ adom akyɛdeɛ wei na Odehyieba kura no ɛnam 2AG so ɛna ma saa nipa yi hu yɛ ewiase mu yɛsɛ deɛ wɔyam hwehwɛ mu adeɛ no ɔmpepa ne nsa kwa deɛ ɔyam hwehwɛ mu adeɛ no ɔmpepa ne nsa kwa ɛna ma remfi nso sɛ wiase mu ayɛte no hwehwɛ mu adeɛ wɔ hɔ yi ɛkɔ sorosoro hwehwɛ mu adeɛ ɛkɔ sorosoro enti sɛ nɛ wo wabehu Odehyieba na obi so am wabehu Odehyieba wabepa akora na asɛm a mepa akyɛw ansa na wo behu Odehyieba no obi ne di kan hu ne pɛ na asɛm eku ne ho ma no ansa na wo behu ne bi Odehyieba te wasa kuropɔn a from nowhere na obi anim na obi ante ne nkan mepa akyɛw wabro kyire hɔ a wote no wa mehu na ameboa no ama ne gi no ɛyɛ obi na asam na nimu fifire obi na di ne sika ɛdi ne nyansa Awurade de ama no ɛde na ho fama na ho den aboa Odehyieba ne wabehu ne bie ɛna adom na pie ɛna ne nwumtom wabɛpɛ na asɛm sɛ woyɛ ne fan wo de oyɛ ne fan kekew na de wone ne da sɔre ɛsɔre pɛ yi program ma no ɛpɛ radio ma no ɛpɛ TV ma no ɛyɛ ne recording publish ɛde ne ba out sɛ wɔno nso bɛ hit no wɔno nso no wɔne wo mienu wo ayɛ ne fan keke wo de wo sɔre a wadidi wada wo de a wo twɛn ne sɛ ne video bɛba no wahwɛ bi keke me ka sɛ kura ba wo comment me ka sɛ kura wo kasa bebrebe a wo kasa di atem na numu bon sɛ wo pɛ obi a ɔnhwɛ ne mansa me pa akyɛ wo sɛ wanhwɛ Odehyieba a enka wo mehu Odehyieba emepe na asɛm sɛ wo si 2AG nkɔhwɛ ne ma na wo di ne yira atem wo di 2AG atem de ne manyina bɛka ho a ewiase yɛse wo bi nim baabi ɔkyena bi obɛhyia ne boafo enti nipa bi ewiase obɛhyia ne bi ayɛ ne yie ne twam kɔ enti sɛ 2AG ayɛ Odehyieba yie na asɛm aba woni ne nsɛm bi mu ɛno nkyerɛ sɛ 2AG yɛ bonsam ɛno nkyerɛ sɛ ewiase Ghana nyina yɛnkɔsi 2AG aboɔ enku no ɛno nkyerɛ sɛ yɛnkɔbɔ 2AG asɛnuyam onye Yesu Kristo ontimi mehu ma Odehyieba saa nso so no ontimi mehu ma Ghana adasama nyina me pa akyɛw ma me sɛ Awurade adom aboa no anya osika bi me ka sɛ impokura no emwampo a wo de support Odehyieba no yɛ ka ebi impokura wo ma ne hweda ɛno ane sɛ wo hwɛ ne videos yɛn ka sɛ wonye bio nanso asɛm ba me pa akyɛw eye interview me tie so obi afrem on station so no ototuma no nim ndi nkoma eye die minim na me koka enti se 2AG akoye interview a eye die onim ene die asi ene die wafem ene wo share an experience ene wo ka eye musuo Odehyieba kotena interview ahodo stations ahodo so a wakotena ne nsɛm a wakohwe egu me pa akyɛw wakohu se 2AG hu nipa bi akofre na kodi na tem ewiase yetia me pa akyɛw enokra ye ba akunye miyinu ye me ye ane nye ye ane ne ye da bi nye ye da bi audio no mu betie audio no mu de mu audio no me say mu betie ensem a woman ne kan nyame ani nokra ni entwa yi Ghana ade ai na ya ne se ubeye ni papa se de wo bone ba akopɛ ba na wo papa nyina ne ye rafi na afi wo bone no ena ne ye kai ne nipa tu ya no agu so met continue defend 2AG 20,000 times oye bone a yebeka so oye papa nso so a yebeka 2AG nye bone no oda so ya de panko ade yebeta na chi na de pa o ye na koso munya iboni aye no na emoa mo eye Yesu ba GH mare mfi so obe subscribe share like na comment Awurade nhyira na onye okese me chia me fans nyina Sister Grace Awurade nhyira me amenu aba na omi ono nso odu